yɛmfa bible na yɛni nkɔmmɔ abusuafoɔ ɛna nkɔmmɔ twetwe no yɛ nkɔmmɔ a ɛbɛboa wo nti asɛm no yi yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a sɛ woantimi yɛnyɛ mu ankwagye ɛbɛbɔ wo ɛno na mepɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a woantimi yɛnyɛ mu a nkwagyeɛ ɛbɛbɔ wo yɛ fa bible na yɛni nkɔmmɔ kakra Matthew asɛmpɛtire nsia Matthew chapter 6 Matthew chapter 6 Matthew chapter 6 Bidi kakai verse 1 Biwia na maba Matthew chapter 6 verse chapter 6 9 down 6:1 Kinkai Ɔse ne yomu ahokyere na mohwɛ yie na ma anya motene ne nipa no so obi homo anya sa munni akatua mo agya wo soro ne nkyɛn ti wo le adoya a ti hai the first step obi a wutie me all over the world ye fra bibi nyaatwom amen ye fra bibi nyaatwom wonya tene ni anso ye hu so obi a wotene hunu sɛ awurade na yɛso no according to John 4 yɛsom awurade wɔ honhom ane no korɛ emu enti yɛn awurade Yesu Kristo no ɔyɛ honhom wade aseɛ enti always ɔhwɛ wo inner wo soul wo character wo behavior na ɔde agrade wo wade aseɛ ɛna yɛn nipa nso a yɛte aseɛ no yɛhwɛ wo physical things Ye free umoba of physical things. Na yensua di agradi. Amen. Na adia asafo Awurade hwehwe afri wo nipa no ho. Ani say o spiritually no we are saint. O physically we are righteous. What you so amepe amen. Amen. What you say? Spiritually no we are saint. Physically we are righteous. Good. So on said yes it here. The nipa hunu no awaso no Awurade nso hunu saa. That's right. Enti so ya otene nipa nim. Na wa nya otene wo Awurade anim a. Wo yo yeraba. Amen. Amen. Wo ya otene wo nipa anim. Na wa nya otene wo Onyankopɔn nso anim a. Wo yo yeraba. Enti no se sa kan hobio. Ose munhwe yie na mo anya motene ne nipa ni so obehumo se nipa ba wo samotene anya sa munni akatua mo agya wo soro ne nkyɛn so ya se anya sa unni akatua wo soro agya ne nkyɛn obi ansa no nso enipa ne hu se nipa somasi o wotene wo de ade ache bet no wo baifo 89.5 so what am I saying asempa obi anu se nipa somasi de what I call children's home kwa yadoye enso na wo ya okot what you say nipa dola baso so for so say de wa yadoye enso na mu no ye demon nipa na hu so tene what about God the bacho the American atasumu papa me pese wa wutie me no wote ase was hweye na wa nya otene ni nipa anim what you say yes wa nya otene ni nipa anim anya sa woni akatwa wagya wosoro ana ma chama ma say in Christianity form no there are two ways I de sum nyame hom ana no kore emu ne de sum nyame ana spiritual being no Awurade hwe physical being enipa hwe enti se wo ya otene ni wo nipa anim a di kama tene no ensi wo Awurade anim amen ansa na pia ba nipa anim 89.5 anu no osoro di utum amen na me yam tene ni nipa anim na Awurade anim me nya tene ni ni a me kobo nsam gem what you say enti e wo bi ho a obafa so dem adwuma to ne ho so ona ba prapra oba pepe nkonwa so what you say oba ya osha mewura me so atena se dipa anim
nipa anim no o sister deɛ ne ka nanum kasa de enso na wabaifo so what am I saying enso na we fornicator secret God know you so you are not a righteous amen but the nipa na yanim one there he call you a holy person what am I saying me trusting na me bo calculation ya this particular quotation no abama nipa bebra ayira ti asem ni won ba bi o se menya atwumfra odom wọ́n mi sọ mi pẹ amen na sẹ́yà kyerẹ́ wò but ma múna wọ mi tirim awurade huni sẹ́ wò yẹ wò dini na sẹ́yà kyerẹ́ wò but ma múna wọ mi tirim awurade huni sẹ́ wò yẹ wò dini nípa ní sọ wò sẹ́ wò máa nà ẹni tẹ sísè wà sẹ́rẹ̀ nà ẹni tẹ sọ yà sẹ́ nti wọ́n yẹ ọbí àwọn nkwájú o níbi. nti na ɔsɛ ma wo ane ɛnyɛ ane na wo dabi ɛnyɛ dabi that is Christendom. That's right. Amen. When so deɛ ɔmpɛ n'asɛm ɔno anim sɛ original ɔmpɛ n'asɛm meka sɛm akyerɛ wo but ɔbɛyɛ n'anim dwoo ɔbɛyɛ n'anim dwoo amen ɔne ne bɛsere nso ɔmpɛ n'asɛm ɔnyɛ mmerase pama no ne ho yɛ nahi so ɔyɛ aseɛ original twe no ho a na ɔsehyɛ no agu hɔ na adwene yɛ no sɛ wawie sɛ deɛ bɛba no so kora wɔnim wɔnim deɛ nam kwa mu ba wahɛ dadeɛ kye mesɛtrɛ no no wɔnim so wawie wogyeme so a mepɛ amen ɔsoro hena gya no ɔne tamufoɔ ɔhwɛw saa deɛ wɔyɛ amabɔ so yi ɛde asɔfoɔ bebree bɛkɔ bo nsɛm gyem amen there was a time prophet bi frɛ me awɔfo so that time ne yɛwɔ apam dadam sɔfo mepɛ sɛ mfa sponsor na mesi gyae adɛn na menyaa na mese mempo asɛm meka kyerɛ no straight meka kyerɛ sɛ mempɛ no asɛm wɔsɛ wɔnsɔ mpam asɛm na mese me ne onyɛ pɛ yɛhonhom nyɛ pɛ nneɛma no yɛnyɛ bi na woyɛ nti sɛ ɔsakra wadwe a mɛpɛ w'asɛm I don't need your money. I need your soul. What do you say? Yes. I found no job for no, so I'm saying, Dumino. Men person a cattle. One half frame into Dumino. Amen. I don't call me Nimini. Or shut no, I should do a muna. So, some tertiary. Amen. And they are so for the Rebecca in some gym. What do you say? So far, consider we are panasem. Why so co invite no? What do you say? The person, you are no you need to sit down and check your lifestyle. Amen. I do not come in some gym. What sister Kuma, the moon time? What do you say? But a man will see a year. Ready away, woman. You want to say the done. What you did not go do for before? What did not call was some for? Say, oh, yeah, we young son. Who play a money around what was so grada and our console is who I was saying. Why are you deceiving yourself? What I say? And can we Claudia? That's more kind of sank our time for Donald. So what we say time for the anchor Donald? What do you say? Yes. Me per se, obi a wutie me na, be very careful. Your own pen voice out. Adia we mempe. Voice out. That's right. So I say, and say enye antumu. That's no nyachom. Nyachom. According to say, we know obi to fie. Aduane na wo no ade bra wo, o ti bi ma wo, wonni. What do you say? Also the bra wo no age.
ɔda ne ho ano ahwia to agu awurade bu sɛ woyɛ wodini ne yehu wode aseɛ kakyerɛ nipa ne hyɛ menni aha no wamfa ama adan wo se dabi menyi wo ni mehu sɛ honhom atiw mu no amoa me so wode aseɛ sister honhom bɛɛ na atimu mu sɛ ai mensaa na mehu no enti wo ne waduane a mɛmam bi wode aseɛ ɛnhyɛre no nyɛ aduane no nkɔto mu na ma wagye mpɔ sɛ wɔyɛ bonsam wɔyɛ baifoɔ awurade grade wo sɛ woyɛ satan sɛ wɔtwerɛ sɛ wo ne nipa nyina ntena asomdwuam lɔre aseɛ ɛnipa babra wɔ ntoma ntoma no wompɛ no nye ntoma no wompɛ no ɛnye wate bɛ sɛ wo no ase ɛnye manye ka kyerɛ ne hyɛ mane nye ho ɔbrɔda mede ntoma ɛbrɛ wɔ mede ase mane ngɔ hɔ ade wɔ me wɔ bi fama deɛ ɔne bie wade aseɛ anaasɛ brɔda mempo asɛm ɔ nti mempɛ sɛ magye wadeɛ so wade aseɛ ɔbrɔda wode na mpɛm asɛm suba wei nti na mempo asɛm nti wogyae deɛ a mene wobɛyɛ da ko sɛ mepatwɛ wate baseɛ ɛnyɛ adeɛ no nkɔto ntwene deɛ akɔ so wɔ fiafia mu no no ɔmo te fie ma ɛdɛ na mayi one bɛka nsɛm akyerɛ wo wɔte fie ɔmo nyinaa te fie wɔtaa maame no wɔfrɛ ne mma kɔdɛm aka kyɛ sɛ mo ne ne mani agorɔ maame no wɔyɛ bɛyifoɔ ɔmo ma aduane ama mu ni wɔte aseɛ wɔka kyerɛ ne ma no maame no yɛ bɛyifoɔ ɔbɛma mu bɛyie nti ɔma ma aduane ama mu ni wɔte aseɛ wɔwuru sɛ maame no yɛ bɛyifoɔ ɛdeɛ na wɔsɛ wɔyɛ frɛ no sister bra bɛwuru sɛ honhom bi tu mu a mmoa wo meɛnkɔme sɔfo ɛnu sɛ wobɛtumi abɔ mpa yɛ ma no atu wɔte aseɛ saa nipa koro yɛ nso ɛne no mmienu bɛti mu up anankyerɛ kwa yia saa yɛde abae aba di nkɔmmɔ nso waka kyerɛ ne mma sɛ ɔyɛ bɛmbɔ nsam ɔyɛ bɛyifoɔ ɛnyɛ hwɛ yie na woyɛ o wonsakraa awurade hu sɛ wɔtena ne no woyɛ ne nipa anim ate asɛ woyɛ kata so muamua so wonka nokorɛ mepɛ sɛ ɛnneɛma bi wɔ hɔ a wote aseɛ mepakyɛ wote aseɛ wɔsɛ nyɛ wotene ne wɔ nipa anim ɛna aba Matthew chapter 5 no wɔsɛ mama mo ka neɛ nhyerɛ wɔ nipa anim na wɔhu mu ne yɛ ɔpa ɛne yɛ ɔpa na sɛ gya wɔwɔ soa nimonyam wode anso so ɔsɛ nyɛ wotene ne nipa anim wote aseɛ mepɛ sɛ meka nsɛm bi na timi boa wo te asɛm ne yi wawo wokunu wawo ansa na wɔbɛware wo kuna wo ansa na ɔde akwala no ɛbɛware fa akwala no a wawo no no yɛ ɔde no ɛbɛware no wɔmpɛ no asɛm the better issue ne sɛ ka kyerɛ wo kunu sɛ mewura mentimi ne abɔfra no ntra ade wɔ sɛ akwala no mempɛ no asɛm mehuna na mboafu nti fare kɔma ne maame it's better for you so ɔbɛgye abɔfra no na wo kunu wɔ hɔ a wɔne akwala no di agorɔ but so kunu ne hɔ a wɔmmɔ de tiriti akwadaa no keka ne tiri akyi dam wate aseɛ wo kunu wɔ hɔ a wopɛ sɛ wawo tete aduane kora hyɛ akwadaa no anum ɛnyɛ ɔtere ɛyɛ nso pa hyɛ akwadaa no ɔrekɔdo wɔbɛnyini deɛ woyɛ no bia wɔnim nti ɔyɛ aseɛ bɛko ɔbɛka kyerɛ ne papa kasɛm no yi ɛna agya nom nso no yɛ mo ntie mo ma asɛm yɛ nkwalaa nyina na ɛnyɛ nti asɛm no a wɔne a woba ne ka kyerɛ wo a you need to take step ɔsɛ ɔto ho anamɔ tɔre aseɛ na kwalaa kawa no tumi na ama me bɛɛ na mpo asɛm deɛ ama me yɛ wɔ fie a ɛyɛ wɔnim ɛna ɔyɛ saa de deɛ akwalaa ne ka no it is true tɔre aseɛ mepɛ sɛ obi a wotia me na no asɛm paa na meka kyerɛ wo no wobɛkɔ bo nsam gyem wokra wo kuru sɛ wokɔ adwuma wasa da w'ani abɛfie abɛfa kwalaa no afiri skul ade na kɔbɔ ɔtuo hɔ mpaebɔ so wɔhwɛ so wɔbayifoa
that's here. One corner I can't tell her. Yaya kono sofo no de obeka bia gitum. One year to more if you want to. You obeka koma ma me. Kwala no susu yo. Odu ane sofo no so hwe nanim. Sofo akwala ni. Yo. Ba ye no nya ne he. Osema na de ma me. Yesi de obeka bia ye nyintum. Ebi ka di hu aya de abai. Aso kwada no mu. Obafia oseme wura asema ba. Me kwampa ba be me be na koy. Waso abaifo. Afa no de adwendwira beto papa no so. Enso wan wo fidi abaye no de ahye na no. So okone abusa na wonyintum. Sika FM 89.5. Oya se enipa akobu nsam jam doso. Edoso message. Enipa akobu nsam jam edoso. Asadamo masa ada Kristo din huhu amwa beto so no. Ene be wo se sa. Enipa ayo ni ntata no doso. Asawa me kan wo de wa kira se buhu atan. Wo ye no kwasem pa. Buhu atan. What I say? Me pese obi a utie ma no pay. You need to change. O say anya tin ni pa nim. Anya tin ni pa nim. Amu obi wo se wo ye otene. What I say? What be kura boni touch. There are many pastors, many church members. Ya woman ni kutre bili. Woman ni tuntum. Obi ani se tuntum na ba no defeat atuato. Ya chom. What I say? Awiye ye bra na ba huro. Say de woni so wawiye. Wawiye. Awiye ye bra. Ana ba huru. Oso yi ni aban. Wona ka no kura sha. Ti asem ni ye. Wa trase na hwehwe mu. Sansam aye kan. Sanate. Asesai ye hwehwe Kristo su. You are the character of Jesus Christ. The character. I don't know my quote no. Yes, Susuban. I am Matthew chapter 6 verse 9. Down to the character of Christ. Tasemini. And this one Christ su and from what? Obakobu nsam No kwasemo. No kwasema na meka tro no. Tasemini. Jesus obahano on time bi a wodoni pagina. Amen. Imposition about Jamanfo, our Jamamu pa. Yes, we nyatum. Wama chino ni nyatum, omi ya bonifo, and so much chest or more time. Yamia who come who saw me in our bonifo. Obu Krokabano, Obu Beshina Boeli. That Gaba cos no. Yes, you know, was so a mizan, one a ground. Yan for ban in command. Room where time. O my conscience na body anonymous se wadwene ba ko. What I say, yon ko. Ento mo de oba no club esum na fidie. So say the city. Asempa. Ento o mo de ko. Na Jesus ya. Onim huhum ne hunam fam no. O mo de na bra no a hedin. Ana o de nsa drum ransom du no wo fam. O de nsa o de drum ransom du no wo fam. No starting so di hiham. Ransom do not do my Moses run or drawn from what started so the ransom do nishim. Or this is shame. If I call a Cosamasa, yeah, Joe. I don't know what I say. You see, I tell them, my mom pair. Baman, you Johnny, one yano. Because no order from the Baman say no budichi. Or window, ya yano, and Robani. Cherry Yano. Most of me, I'm never sure. Obi Otisha, yes, I'm one answer to say. Yes, you show you show me no shy. You probably dosso. O show you no shy. I want to trash it. Was Mudi when you're bonita. That is correct and righteous judgment. Good. Mumudia on your bonita, Onikai. Nikai. Antony Bon. So I ask you, what can some Mumudia neck on your bonita? Go back to what about girl. But was said you on your bonita. A full brother won most of me one toy. Onikai. So I ask you, into where shall we know? Show him. Where so Pajab one another in session in the bonny away so. The Chana come show. But I make my bedroom and my body to check girl. Chat, what on a watching. What I say? And so, Kobe Sima Buakuno, you must say,
Wama si aboni wamu a ekom Stephen no. Wamu nya boni fo nche Stephen na. Me boni fo. Basa na pai, baby a wonam, baby a wogina. Enye nya atwom. Wogina so amepe amen. Amen. E mani anya wadwen se ofie. Obi wa ho wonim bibi. Otimi sori. Efie wadu ho, no obompai. Bebe ka baba la baba obompai me fiofo nyina nya. Anya no na ba me a wo so atena o, usuban. So ya se, dia wo yam. Wo person you who di so atena. The fiofo started from sofo. And so Ghana won ne dan wonya no ho de. What ya say? There were many pastors. I am like you know my abortion. And so you puppet and preach. Why abortion were tuning sagu. I don't in the bar or one on the shop. Or tuning sagu. So, and so you know preach. Or you're not saying any penny. Sorry, man, enough for the shuffle, but I rather friend with Dini. And sorry, man, you know, a friend was suffer. Or Barney, sorry. Yes, of word you are very calm. Yes, of word you are very good. Yes, of Pensla. And so I'm an abortion. Oh. Sorry, I said, the person who would the away. That you saw your macro leader, Pentecost, CSC, Assemblies of God, Deeper Life, who are Pillar of Zion, all branches, the Assembly, who call Roman, when I am macro leader. Look at you. Who but your church, and so I want church. But in Shadia, the same was sick as a coon. I saw the man out from you, a fear of from the Kwaku Papa. Oh, yes, here. When you tell me, pardon, you would always start. Yes, one had to film pictures. I almost saw me, yes, at the Tano. And so, Subai on the Yeah. The person cast some of the chow. Now, you are a chow. Come now, there was so ye. Monsieur, who from your radio according to what is said Deuteronomy? I say who from your Maya Radidia? That you were done a deal with their many part. Oh, yes, sir. Who from your Maya Radidia? You were done a deal with their many part. Good. Until God set in your spirit, your soul. Then you can set your physical. And you want to be your true me or the penny. Over to me, I adore you. And so now ready to do say about some money. Amen. Amen. Did that be a catch your woman say? The yard doyano. Titunesca for. What on shot? Or your court. Why is here? About children's home. Plus a son of man or the court. Yeah, now should know about graphic him. Kwakumensa. What you make children's home for? What is 5 million. A more bag of your watching. A 6 bag of your watching. A bro bag. Or the come on. When I'm some punish will be calling and canning this year. Let the twice or major. The twice son of your major. Ya kanya msompa ni so bi ko hwani sia ni nyanka awu aho hiem dia to aso no maja wa ya se ade o me pese wotiani achade na wo de ko no enipa hu se wache obi ade but awurade huru se wo ye okot tane ontene don't deceive yourself. Don't. What you say amen. Amen. Don't deceive yourself. Ebia wo si se ba bia ya yire no munim. And that's why your elders and your churches. Oh, don't do this as a church member, but you so. Your elder and your correct you. And your buakra and so Awuah baby. A wash and shower baby. So I say, but we took our co India. Or co full play co India called Drosso. A beer coded of Funakam. Oh. Elder to get them say, walk up to Bushman. I get you a sharp baba, you're presiding. The person, I'm a son of Nima Cosmo machine. Obama, you are, now you know you. Amen. Now that be not happy. Rather, some more trauma, Jodia, or by 4 for them. According to the Bible, the Nipa be autism, when you vomit, when you fear, and when you're near in the main so I can't mind, or fear go outside. When you feel when you're out. 9.5. There's somebody. What's your to Canada? When you're to Ghana, what's America? Who could to Ghana? What's Britain? Who could to Ghana? So I say, what's Germany? Who could you to Ghana? O Pharaoh, a tuneful, ye, no be on your bassa. Also, dear dancer, say, hold on, what you're watching. People say, warrior, 1 or 3. Oh,
Why you say? O friend no bomb pie of so. Oba friend na bathroom, oba friend na wadwumam. So you say? Yes. Why would you dance say? What chempra ho? And so you call yourself elder, you call yourself a minister of God. Adafenam, adaya subasi from na na tam wo jabasi ho no. That day you be hu say woman ain't ko be doso. Doso. When it don't get be a motive you nada. When nada, when na bodwame ato aso me ansa. It ga ni mu. And obi atia wo yele na aso. Second bia no timi sia wo ne ga no. Into one kasa nkyerɛ o boss was for the sake of God and you no cry. And then apostle twan kontompoto me so sa. The question dey aboso me ahase ye di communion no tutuntuma. So ya say o person proof you wrong abrekura one kasa no we are dance here tia ho. Say ga no na da wo wura na da jaso ahwe. Ba ga no so so ba mamu. I say other presiding other pastor. Bonso Akwasi Awuah wa je communion no odi ya na wa catch na yire so me ma bodwo me ka beta akodi communion Unkodi. Odi communion no Insanity. What I say to never the show. God knows you when you say you are a sinner. When you say you are a sinner. Abraham tell you man apai. We be show. We never had time to say. What you must amen. Amen. A die you supposed from. Adion. Asema me can say no. Adimpa. But I say me can na die say no dey one foul. One day be one day. One day be one day. Why? Asempa na me catch. What them say when you suffer we are now. Suffer cause we are your enemy. Why so you pe man na ho me? And I know who no. What I say? What come as suffer who I want me nam? But me your enemy to you. And so somebody come out you are praising me. What's dangerous? And you said you pursue But then I'm here successful for cause we on the team one Mike Maso. Ya me sha. Na kuma mo na dion. Abekwa me your enemy pow. Kuma ni mo sem. Aso nya me wo di kum me yakra be guma duane mama du. Sem na koso akuma doso. So ya say. Me the enemy of you and so come disciples. You are more than Judas Iscariot. You are more than Judas Iscariot. Ya say me. Abraham am show. So for now we didn't chino. Me hada na be hu gira ho. Oh yes, good. When someone can fast for no. Dion, and what ding. When someone can fast no. And so some like me was saw them you are praising your pastor. The only people who saw them who are working cancer match no. And the first started so praising almost na my what to say. Yes. They get confused when some to it ish. So yes, na my what to say. No more the cancer na for so gina yes. Gina my man is also sad. The pastor and you may come what me come awati abranche a wotie me what disgrace wo yire wo what can you hu some money a kire wadamfo e do no fo no kula mu yire enso hu na afra darling o fra me check what you say me don mawura ho dia kase ti asem ni yo mawura uni ho ameni ho hey e hwan sama wa ka kire wo na fofo afra ne ho anka kokwa mu hyam wa hunu sam ne yiri ti say you need to call her ana yire no and then interest alomo ade we na we mani nya hu body so be you hu afrim atimi aboa wo ama yan kwaje awie pay e won se aware but nkwaje nso hia so dia se fine no what can mo biate se me yire kra de me no kra me no on na mani so kwanya sare kra nka badia so dia se after me ni hia just many kotomi girlfriend anim and sana many aji. Look at this waste. Can we na filthy and dirty waste. Can we na children? What is here? Filthy and dirty waste. We na children. And you are down for who you don't know. Who is a ball so bad? No respect. No respect. So they are here. The person obi a wutie man opai be very serious. Amen. Be very careful. Amen. And your team you want you pay anymore.
yɛne wɔnyamea nim ne nipa anim good soro nye wontum ɔsoro ɛmakew wɛ that's right na asase nso yɛagye wato amen na deɛ ɛmu oduni so ɔsoro gye wotum na asase anyewa ntom a woyɛ perfect amen amen na the correct judge our God amen it is a ready judge your life na nipa so ɔnye ntom a woyɛ 100% amen what is it because all class na mo tira deɛ na mo sua na yɛma mo work no classmate ni back we were 0 ɔboa wɔtwa 0 wɔntwa hwee wɔyɛ sisi ne nyinaa wɔtwa 0 deɛ ɔba mark ne ba na ɔmark wie na woyɛ 100% wɔne gye kyɛn deɛ na nipa ɛka okay sorry aseɛ nti ma ɔsoro nye wo ntom asɛmpa na mɛka kyerɛ na the same time masase nso yɛnye wo ntom amen 89.5 wogye me so a mepɛ amen amen wate asɛ why sɛ woyɛ nya atwom wotumi kɔtua duro bɛhye watwerɛ dɛm sɛ woyɛ sɔfo wabere kora woyɛ demon mɛsɛ this yɛwɔ quotation bi wɔ hɔ a wokɔto yɛ na no abiabia ne ho mu nsɛm wɔ hɔ ɔsoro bɛyɛ deɛ o deɛ meka sɛ ɔsoro ne agye fɔke because asase so no asase so obi bebree yɛ adwuma ma bɔnsam yɛne satan nenam deceiver no ɛne nanam bebree ne nanam abɛka no kora no wanya tan ɔsɛ monhwɛ yie the word monhwɛ yie ɛyɛ warning hwɛ yie o ɛyɛ warning ɔde aseɛ hwɛ yie ɛyɛ warning wone papa nam na wɔka kyerɛ sɛ kwaku hwɛ yie ɔka asɛm paa ɛyɛ warning paa sɛ bibi di akyire no wogye me so a mepɛ amen amen hwɛ yie yɛ warning hwɛ na didi akyire ba no ama deɛ di akyire ba no hwɛ ɛyɛ dangerous nti sɛ awurade ka sɛ hwɛ yie a ɛyɛ warning wɔnka sɛ wadome ɔde wɔse hwɛ yie be watchful wogye me so a mepɛ amen because deɛ di akyire ba no wopata na ɛnyɛ ye na deɛ di akyire ba no so yɛ gya okay suban no a wodi mu no sɛ ɔne wo papa wɔ fie na woyɛ nsɛmɔne bi ne wɔfrɛ wo ɛ kwakwado hwɛ yie meka kyerɛ wo sɛ hwɛ yie wɔne wo no no kɔ ka wie gyeme so amen amen wɔka hwɛ yie no ahome ɔse kɔ kana asɛm awie ɔmmɔ so bio wode ɔpa hwɛ yie no mfa nyɛ adwuma wɔama aba mu ankyerɛ wo wɔse hwɛ yie ɔyɛ aseɛ Yes. na ɔkɔ nti wobɛyɛ sɛ mu papa deɛ da bia sɛ ma wɔka no no weyie na hwɛyie no ade wɔbɛka ɔntimi nyam hwee bia ni baabi a dɛko ɔba fie a na ɔtɔ mfe a bɛɛtere didi hweyie n'akyi ba no hwɛ yie n'akyi no ɛhyehyɛ n'ataadeɛ mu na ɔde abɛgu ɔde ba no if you comment again ɔsɔ ma wɔnka hwɛ yie yare ɛna twam ɔsɔ moa na ɛne deɛ wayɛ no nyinaa no na waka bom ɔbɛbua butubutu aka tira hyidam yes monsa ne maame gyina hɔ ɛyɛ dɛn mewura wo kuro akɔdaa no yes wɔwɔne ne first wɔwɔne ne first akɔdaa no ama n'ani atea ne ntɔn wɔmu wɔne no wɔgye aseɛ nokwasɛm paa nti Ghana say God won Ghana yes God won Ghana but yɛde di agorɔ ɛda awurade abufuhyia bɛhyia no yɛnya patafo kasɛm ne yi aberante a wotie me asɛmpa ne maka kyerɛ meka ne wɔhyɛ time na mene me fada mo ne te na mesua asɛm wei ɔ mewerɛ mfi da me fada kɔ open Bible ɔno no wɔkɔ asɔre nso wɔboro wade aseɛ but ne ba wankɔ asɔre no nyɛ wɔ asɛm you be in trouble ɔsɛ ɔno deɛ wɔntimi ntene but wɔfɔ so sɛ wɔtene ɔne ɔka no dwam wɔsɛ awia meme ntimi ntene meme ntimi but ɛwɔ sɛ mefɔ so sɛ tene ɔtene ɔyɛ asɔre secretary nso ne ɔbo ɔne asɔre ɛda baako Kofi Adu kwadwa adu asɛ hwahwan ɔmotumi boro no ɔma lɔko wɔ kwan mu so wɔyɛ asɔre pani wɔyɛ secretary obi ne ne wɔfa ase o wate aseɛ ɛna kwasiada ɛdɛ me ɔtɔ Bible kyerɛ wɔ ama me nti me nso madwa mesi asɔre koraa menkɔ so ade aseɛ fine ɛna mefa me dawa na mekɔ bush mekɔto mekɔnya obi fish pɔn bi
I'm a true dawa. Na nyina me yi one bucket half. When me say me the be fear, me fa da ni baje. No wa one me atoso 3. The man would have fear. Anna opie free them no kwasi wa maso. I said that Debbie, no okay, nyashi. So I can nyashi no me dey me say. Nyashi. I said that me koto da wo fa cha me na we be bo fie na mo ho. Na yemfa nya aduane. No so why had the way. Ti wo yeso obehwa no pali so me nsa. The first time me fa dan the bombing. Masa come you. Otutu punu ni nyina am. Na me hu me fa da before da we mo me da. Na said was so boom me pa no. 89.5. Obumi atia me nsa hwema me nsa gi pon. Wose me damage you, am wose me bo hyekyal. Obumi ma me ka from flat. Na mo swa me, de me ko hospital. Odu hospital was me na mbo no. Me father who Brome ma me ka from flat moje firi me hini manum do benya bia no de bome o de fia konya o de shimiti ma pa moje salame no sa kotam kubayi no de shim no se ma bodam cha me se hweye ma ka several times ntie the first time na mbo ma game poso no me fa me fa de ni agro behwe yi o se me hweye. So many people say, you need to quit. You need to change. You need to repent. What you say? Amen. Amen. When you casino catch a massa, say you our Akwasi who say here na chino, the ababa is dangerous. You need to quit. In Tampa, can't you no down. So must be you. 89.5. Shall see you na come. Because in first so shame you know. That's it. Fire here. In first so shame you know. When I catch you in Tampa, you na come. When you are a BCBU, my mistake. In Tampa, no down when I call baby. Then make sure say sadden when you're there. On your view. Shey was stored the way not to. The word shey say there we are you know the at all. Or shasha baby what the source of child there. Abro. Ampa be very careful. Asampa na make catch on. O se mun shey na man ya motri ni banim. That is one word. O so ni obo o kan kurosa. Yesu Kristo sa babio. Ti asemni enti da bia me ka bibi she o ka che oba no. O ka se do o jiri so anya bone dan to bo. O mo jina no bia ja na bo agu no ko. Yesu dan na ne no so oba. Ono toto fo no we. O so bia e ko o so ma mu fo. O so na me so me mu fo na mum hwe yie. FM 89. Je me so amen. Amen. O se do sika no. Na mum hwe yie wo ko no ye bone bio. Na de cha wei. De cha wei ye jaw. Ma wo so. Anya bo na di shu. Eja o kam o kra na to jem. To balance it here no. Asema papa na kana wo se hwe yie. What is it? Myself no ha. I don't think so say at the for about be save. Or some shoma brabo yi. To balance ko yan homework. O follow Christ and John Jamano. What is it? But the idea show you in the back but still the eternity. One day be one day. One day be one day. I did say way. Asami sami yan no suma mi na juma. Every babo no nippon to me nyahio. I did say way. Asami sami ya yo suma ni mejuma. Mi call me ben amreni nansa. I did say way. Asami sami ya yo suma. Ya kwa ye be obiara betimi ewu. I did say way. Asami sami ya yo suma mi na juma. I did say way. Asami sami ya yo suma mi na juma. Ya kwa ye ben amreni nanso. I did say way. Asami sami ya ni osuma mi na juma. Arante anapai me kawasem. Matthew chapter 6. I want to be no. But trust some potential.
hwɛ na tumni atamu mo gara hade we want to be a treska ade am a judge no jao judge prosecutor judge na mamaje prosecutor baba bache no dey come judge no the judge ache na sem no mabutu no ya butu no nkyerɛ awurade abutu no obetimi akomnipa na judge jao obetimi awiade na judge jao pani bi betimi abopa mo akobu obi tu akono ukunu wia no no awurawura mi jao osuru nyao osuru nyao what you say they are not another pay me pese they make mu hia dwen sakra gara fo hia dwen sakra a Christopher sofo a difo Matthew 6 do don't pass verse was it FM 89.5 verse 6 was mo hweye na ma nyo betre na ni panim anya sa huni akatua agya wo so na nkyai enti sa wo ya do ya owi a wo se sa wo ya do ya en shat so bantu ni wanim that's adoya na wo ya wo se na msompa ne se obi ko hwanyusia ni nyanka no wo se me mfa trumpet ni wanim no mo bumila no to ya se ama ya mfa trumpet ni wanim that's what adoya na ye be kan radio show ya the camera to that's what adoya no ye be kan what is say TV show and that's what adoya na ye be graphic aya kokwa mu ade to ya se wo se wo ya adoya ama shout to bend to trumpet in wanim more than the second comments and acquire a joy from Mado, you know. Sorry, I say, the moment you are we are not from. I rather said the boy, Cassia, what declare Nipana call was why you're nothing. Bible, no, so on Cassia, and the one about to set graphic. But I rather be at the other switch now, who the opposite. I felt to her now. Set to Trubento ni wani in shine. Tiasemedi in set to Trubento and Conauso. Na come prison for in Katia guy bottom hensha. Not the front page no be a kind. Already who say we nyachum. Cause ope famous. So I say ope din. In fact, come na we ye but who ya pedin. Na wan kasa no kra sika no kra ho nya no usa ko wia e kro no sika e kro no wabu bi afaso na ade akoye se nya me behu mo bro ati ase wo kasa no mo ya djuma tu mo kasa wo ye nuama wadum fafafo ne pawo pafo betwe ne Afrika mu nuama ka container kasa ba ko wo betwe mu ni nyina wo ya na mo 2 million wa wo se doso kaka 45 seat and more ma and confirm swani nyina wo mo kwachi wo mo ya ma se 2 million a doso mo nteso a doso dodo abrekwa wa wo ne wo yere mo ntimi nso 10 bucks so ya se o wi so ya edo wa sofo ko traso dem e wi baba oh die wa wo mo bi ya dwuma kwa na mfa na katua ma no die omo bi bre won fifra mu samu fifra na fana katua man due ade form gi ahia fo nsam ade ka mode yan mu nue na o ya de fo enso mo sa hotire ahia fo nsam ade fanya nsa kwa kinchim ohia ni nsa na age na ade due o ya de fo o ya se yes due wa wo de dan to adan so asekira no no esi kwa kosi se kwa bi anya de abai eni ho oje awujade bi afa wabrekura enya wo dia awujade obi awu ama ne kunu ne ma ewo ho efia ba ma ne yirim si ya no maje efie no ama nkoda ne da bonten ebre kokofu aban ne ya no ma da kiramu se kokko no waya na abusua sase so o na abusua sase sintidie amane nkobusia fo no oh amano o mo nkobusia fo no awiye baba awurade ba bon so masesa na o mama adane nyisia da bi o de ho so kire babra wonti asam ni ye mo shakuna fo so na mo tete nyisia ni nyanka mo nua utai
you see so papa ju obi fie na motimu a ka che papa sa papa kuma fie na ya gye ne ma no mo te he bisa won say ya ba man na si fie no kura na ne ma nkwala ni nyina firi ba man no mfiri oba no mo hweyi dia ma Ghana ya sofa na anu no ya gya no ma ya bone nso aso ama me peso bi a wotie me no kokko na wote so ne nyodia wodi adanse se wo noi aya kwaku turubu a ene ne yire ya fieti wa ene do ene kwaku turubu awuo nya wodia odi ase ene ya tuwa ene na makoma konson nkwala na bosisa de nkwala ne tiama no so ate asa oni krofrom bantma ene ni mamobi odi ase me pesa me kase me di chiro udu sunyane ya New Town ene de keke ka ho me pesa me kase me chiro ye wo fia ba bia wo a abusuafo agye anyom ne se wo ka plani titu se nipa ne wo company wo agye no ato ne magu because wo want taking charge so wo mo bra no anka ho awiye ho awiye anya sorry chronic sosumo anya majaria kwacha so dem no anya ma buff for the 10 billion no anya so da me shame nyame ma toka bass am sorry nka ho character behavior lifestyle oso ani aban kwasa for na baka no kore anya sa for kabinti yesu kasa Matthew 11:25 wase ja waso ni asasura me do waso yi wa yeso de nyoma pa hintanya nsafo no ya kye nkokwa ani aja sadia ya de so woni yesu se hwe maja de nyoma nyina amam no obiara ni mo pa no agi aja no ani ya ja no poso yi ne nsam odi kire won o wi ase mo amoya adwuma bre people are crying people are desperate the bre abre the bre su atase mo amoya adwuma bre na ba so am ne so a momra oba mama home abranche ade ababoa ya Christ ade abatimi aboa Jesus Christ only Christ alone the person who tell man opai ebia na what so for we anka but one no oba makro oba batome oba makro takwa makro ho a ho na me ya so oba batome me botane se nipa benya nkwa wo mental me botane no enchinchim obi nsawate enya bone sha oza di sam kan o si di nukure ko si wowom na benya nkwa botri wiase wie ya ben kwasiafo na edede shamo kakra bi yo yanto aso Matthew no wose enti wure ya do ya nhyɛ tutubentu ni wani atwomfo ne ye no o se ne wase aka no nhyɛ ni anu se de nya atwomfo ye sia da mu no moro no so ati sai boko one brother dey shirt no ani da ho wala me de ma lo ani da ho baba o sa fata no na wo se hu se me kura me jina ata u jina me kura nwa me bija ta de wa atomi na ma ba kwa na because we nya atwomfo we boye ni what disgrace mine what disgrace nyame se nyame ntimi nhwe no Taliban ko I said yes here you can't cover God's nakedness. That's right. And as a Christian try to cover God nakedness. Good. Amra radio me tell you Nicodemus any elimata omo Israel for Nicodemus a Pharisee at the same time a Christ follower elimata so ye follower or ye Israeli but a Christ follower or ye default so I say fine the said ya be Mary Magdalene also ye Yesu asuafo no ma no ba kosomfo na me kase ma kire am ya bon Yesu asenuam no Jesus ye boni naked there is no supporter no chokoto naked raw the ba madafo ari ase but e ba sha no Joseph Alimataya e kokofa nwera firifie wo me de wo ma chi ne koy no me de kata no ho odua so a year man so much of nakedness we are covered but we Christians we are open God's nakedness Christian ni bo jama ya na dem the boy what so was and kremofo
and woman you mam who are some namda. Omonya da. As you meeting was sorry and amadinam. Oh. What is it? It didn't cover God's nakedness. But you need to cover God's nakedness. What you show me? Amen. Amen. You what? As I'm part of my canoe, I'm a catasso. Let's show me. I want to show you, mamma, but you move Christo Cassia. Don't do much in a coin. What's a Noah? Or Bray? Noah Bray, and what now? And on a back, a coherent dejas. A coherent dejas or no Becca. And then the animal council co-found to man who do my chico cata and dejas. I'm do much. I'm a conqueror, I'm a catasso. So as I say, it will be years to free piano sono, or than to manage children. Said the baby who had dejas. And son of Mary and Soba, I did do him. I bet son. No mean our son, no be some say, a gentleman, let's make the chief, and he had an call, Budanum. Said the baby, because was an such of a sorry. Was sorry, I'm a son and said Nakofi. That is pure love. That is pure love. Yes. Joseph Alimatea, and then Nicodemus. I'm okay, let's go. No man son him. Obani Sukrambi, Netito. By half a mile. I'm call best half a mile or 1 mile. No call nobody to catch the Buddha. No man money board the Tuano, said the Baya, be bien to income. I'm going to tell one about for free show. We better turn it in, we better turn us, no more guide. Crash, you know. Oh, I was sorry, or the different garments, no sorry. Oh, I was sorry. Joseph Alimate and Quadraba Bissemico, who is what they just. Joseph from Susa. But yet, you and me on my dejas. The cow bonnet were bonting, a srewan, it's shower money and one more shrek. Ask him a dollar, so we could never be a good at Marsh. And I'll pay me to show. Where else should ya? I say not in any panimo. I a Bible, where I'm a damn animal. Tell somebody. I got to ask okay. As I said, you're not from foreign. She had them Moronoso. She had them Moronoso. Was said you be nipanim anymore. Young. The cramism say when you want to cut when you catch your bonnet, Dada, papa. Get your bonnet. When you catch your bonnet, Dada. What is it? Now, what you are, ya? And my own come who did unify. A mabon come we in who did you Yaka Kukum, the way you want to Kukum. The way you want to Kukum, yea, a jano, or Hakukum, or shut in Nano. What is it? And the Nipa will say correct. I was about to show in now, or you're bad. What do you say, our boys, you know what? Almost fear. I'm a quite sorry. I'm a chum by my damn. As one man who saw me a virgin. Yes. What do you say? Your mamma to be a what? What do I want such a show who are them as you who saw me a virgin? What do you saw them at to them? Casimiri, Kukuam, or tablet, or phone, hecha. But the sin anyone who Barney Bamwashu. What is a newbie? What I say, Obi to Canada, and then a Dana Joe. Our computer so. Tablet, you could tablet, you know. And so I'm send a bunny virgin. Very Christian, you, Penawasem. The Bowie, Edmonton is Rama, sorry. Obano can word in a new trial. Who is a man when you say, who's a colonial woman? What has he when you say? Oh, you know, Jam, I will go or a prostitute. When you be Crumba Jamai. Obi shit your Britain for be in Ghana. Obi to Nigeria, South Africa, when you be in that. Because we shall be in a bedroom. Or to train a Brahma, what the crew be in Soto, no Shenasi. What I say? Oh, you're back to soil, the Bible crab. And then I meant Tiagra dance with him. Wagon so far, woody. One pie from my wood. Wagon so far, when Nina and Nina and Yatamu, and Yamu for share no day. The brat come one bano and very dangerous. Was all the one pie from function and one pie dance with him. What you want to Jim? 89.5. Because a bar was so about you. What to Jim? I said, I make a trouble. The Monsacra, what? Monsacra. Mamma, your connection. Monsacra, Martin.
Amen. The connection with over Quabruchi, or be crack at yourself on a year better. Okay, transit to maybe no banner die and son had an echo. We are down for power, no. The answer now would never Quabruchi, would give us some. Require the gain fast. Require the gain fast. A down for power, no. Or brought pay with Canada, or brought pay with Germany. Or told you I am with the Tata, I am worshiping. O Quabruchi crown in China, Koshe. O to me bow. Emma when you're Jumaye. O Bagana, na boa na fan yere brema. One in the yada. Also, a son of kind of chose a second. What don't come up with your machine? People know you say you are better, but God know you say you are dangerous. You need to change. You need to change. You need to confess your sins now. Amen. You need to confess. What I say? Fine. Well, also gospel artist. Fine, me jutum. Gospel artist. I try to say what on yam. Now, when I produce you, a lady. Producer, I do and son will produce you. And to tell me so, which I would die down. Are you a righteous? And we are gospel artists. I had done any producer and I die. Also, a person call you movie as a Pentecost, and so moving director and no die and son will pick you. Also, Abasa. When you be like China, Kofania, I want another. What you call the same hotel? What when you get another? What did you done show? And you may cost was a massa. You may cost one another. So we are Abba paper one. No. There's a more confront to so quasso. One confront your mouth quasso. Maybe some young farm walk. Maybe so or no. When you be criminal, when you be rather as a driver, you will be not talking or the Ama Wutimuno, or Papa Tobu or Fantobi. Canon I know Chicken. No be a Tama and Quasasma Woody. We are not a transfer them up a piano. Also, 10 years when you're in the penny. No, but the others praise the Lord. After me, I did the cheap tamale. Oh. Ready the cheap tamale. Ubana ne dia wanka. Akatano so. No yanko. Verse 5. Na se mo de bompire. Mo nye se nya atwomfo no. No pese wo gina hia da mu ne montene nhwea. Bompire. Ni pe hu. No kra me se mo se wanya na ka. Na wo de bompire se ne mpiem na tu punu mu. Wo waja wo kokom mpaye. Na waja ohunu kokom no. Be tia wo so ka. Verse 9. Verse 9. Enti mo mpaye se yene ja wo soro. Obi anti hayo. Afan wo be yi krisosu adi. Christ na na ka se no. O se urade mpaye bo. But what in the suban and a prayer my yo. Guidelines at the my. It was say. Was enti mo mpaye se yene ja wo soro. A ja wo soro. Udi wonke. Nimra. A jaw so di honya ente woje me so amepe amen fine awurade na wo no onye obode da efin Canada enti so se ne bane odi a wala se obi betimi adu na temo na esuban a wo yina di woni so obi betimi adu atema fra o maame wo o maame want to ye obusuafo want to ye because of your bad behavior or bad character. Until you do a tama from a bushia. So I say, until so one Johnny Namadia, a radin dirty. And the one son of a Jano, you need to pure. You need to sanctify yourself. What I say, I was so true. It is so what ya, you were born a what ya fragile. About what I say, so what ya, the Baba what ya fragile. That's what one tear best anything. Romans chapter 2. Romans 2, verses I think 20 or 21. Romans chapter 2, verse 21. Or self, you are church, you know. Me was so demo, me a Bible teacher. Me church will be said, a Gamania, Crononia. Wow, church, you know. One church, I was so many decay.
teachings na me de bro no e twase me di ka teach me ho ansa na me de abro wa ka so wi ade no wi ade me tell preach say kro no nye so wi enso me wia wa wo se won sa wade no wo sa wade wo sa ware say nye enso say dem the computer hwe wase wo sofo mu aye bi so uchichi wo ho woni na sore ba wo na sore ba on tam no ko hotel e tell so woni na ko hotel no den papa asofo nyina wo sa wade wo se wo se sa wade no wo sa wade wo a wo chiri honi no fom asori fie nyoma oh me dia me chiri honi no kro mfa honi mama boboa no enso aso dem no nyoma wo wia was wa wo ho emeramu no na Onyankopɔn me di sabat me amra so di fu na sha me di sabat me nyi adwene me nyi koto me nyi opro me nyi cheche me nyi mampa me nyi apitadie na me yanim twitwiri fom wona amra no so di na me yanim twitwiri fom nti wo se Onyankopɔn di amana man check na man ubaye a check na man was sabat nya chom wose animra o so na mra to so di na me yanim twitwiri fom munti wo se Onyankopɔn di o wi ya no se munti nti se wonja ne nyame dia anka ba tini di ne ho what you say because you didn't do na frau yes oje be so amepa amen you didn't do na to so nti wonja no na dia ane emian fa so mo wonja ne di mpa amen nti no se wo homo ne yo pa obe samo ja nyankopɔ ye monyam but so homo ne yo bone obe samo ja ne di bone di bone amen hwatade ane kwasie wodi ase wo Germany a wodi kwa so nipa ye tie agya ndi ho nipa ye tie agya ne di ho tade bi ahye no wo ko central Pentecost central our France our Germany our Italy so address ya wodi ko wa huni nyire gu abonten utunu mu nyire gu usire mu nyire gu look at yourself wo se awo our Germany but I saw them how they are woni ho what is it I saw them how they are woni ho enti I was so you usire 99.5 na you no for ho o pompo no fu begu kwa ho ti so bia wanya chacha kompo dio so boye na so ano hwe de why you want a prostitute like you enti so for gira on wa so ki sagare o ti me shamani sha na we fish wa so for oh Jesus last wura no enti piepa ye ti me ka se ahifo ni asofo na se wo fi hotel what you say look at your dressing now what Italy asema American person country mo Europe the same time Ghana what Assemblies of God and Assemblies of God I say oh asofo na ya damn dogs and come ya yantimi mpo from mansu ni cruise ya clear no atum na sore ne se ya na se sika na eba no anu hia wo mo sore ma dressing ya yitri ho konfo bi ni basa bi asesa hwa technicalist ya so ni che shofo ma me kura no ahye mini aba na ni kotodwa keka bom no abata so dem o trasa no aka ni kotodwa sim o ha no agye mu nkakrakra no twa foto abele Sika FM o hwifo o ko stadium Assemblies of God be stadium o mo dressing nya wine that dey so about ho atai o ka se shofo no yare o hwe dressing pa ko so aso dan no mu a o ba fe mon kan wasem o ba fe kai na mo hwa akomam ena ni pa so hwe ne I tell 2 auctions what I say na me hwa akomam o ho se o ba bro ne fan o se so nya mo honhom ne nukurim what I say na ye ba physically ni pa na ehwe spiritually nyame ehwe the person can correct it is a nipa batimi a judge no so so judge Bible said the aya command man pie that's right usubaya one inside no and one idea pie outside you need to change abranti a wutima na pai yesu dawo yesu Kristo dawo it is a radi nyankopo ba no dia and yet radi di ho amen Jesus is the Son of God. Look at Christ, the behavior, lifestyle. I and my Father are one. Over there, what me akabi. When you think you know what you have to go, one some by 4. When you think you know what you have to go, we
motre to gun so akofa pense no what sign na dia fa moma so we da ho why to say esremu anoma no no wani ma sha kode kan yan kante ohonya fa o why say kaka motobi ohonya fa da bia me kam say ahofa nya fish ahofa character ahofa suban the person will shame and no we shame. So for all until take the assemblies of God, but I care what you are showing me was the assembly of what? God. We see assemblies of God. And we are them krabata. What do you say? Yes. No, dear. Until I'm attacking them. We see assemblies of God. Yes. So cast assemblies of man come down. Amen. Amen. What I say? You need to think. Yes, sir, we are bang. And China do Babanaba. Oh. About here, mental water, heaven, a crown, and then suffer there. We suffer on Amsubi. So I'm not brat to be in a film. Yes, somebody. Or say, I was so don't it. Wahini Mira. Obedience, somebody. The kingdom of God requests some also. Wọ́n sọ̀rọ̀ ẹ̀rọ̀adé na edi sọ̀rọ̀ wọ́n na di hini wọ̀ so ayé aseɛ ẹ̀rọ̀adé di hini wọ̀ sọ̀rọ̀ ọ̀nà mẹ́bọ̀ wọ́n di hini wọ̀ sọ̀rọ̀ nti sọ̀rọ̀ ẹ̀rọ̀adé di hini no I bet you na hini yẹn no e control wɔn bọ́fọ̀ bíyẹn ni wọ́n na control ẹ̀rọ̀adé ẹ̀rọ̀adé na control all the angels ẹ̀rọ̀adé na di hini wọ̀ hɔ wọ́n ti aseɛ nti na hini yẹn mìíràn wọ́n yẹ wọ́n sisẹ́ yìí. Ahini ni bad na to aso. O se wahini mra. De wo pe enye ho asase so. De me pa no. Okay. Let that will be done. Jeme so amen. Amen. So we are ahini ni bad let the will of God and the was must be done. Yes, so try say. Ya makwa ma wurade ahini mewuru ye. Ase nipa ahini. So ya say, e jeme me gire hai. Me nyi andi sintum. Wo ya me dia nyi ntum. Akwasi nduma hinie minyi ntum bibia wadi ba convention yo MPP minyi ntum kose ni pa hinie ana sante hira hinie mi kwasi awura minyi ntum wadi ahye ni pa hinie gamancha hinie minyi ntum kose betimi akapapa na tira obeka bone obi ya dada kra omba dada ahini abako pe ana mjitu mo so ahini na twumunim na danim ti so rade ahini wu mi a me life ba pure amen rade nya sisifo onwia o man sika nkogu ba bi no onya da na Ghana fo ahemfo ya kronfo me mpesa bi da wana me nyinu mu ohiri ban wo ma ton sase na wo ma tia pakra mu so for kwasi awuya ni nsade wo woni sade anka akwa asore woni nsade ntu de bosomo se nyame anam woni nyame se ncha na de bosomo ye kwasi ni woni nyade obaka wani this is the time oh mo chero ntia udi agro de twatwo ye wo if you die if I die today tomorrow is you what you say? Until all the kingdom of this earth is rubbish. I am quite shashem. I hear me a course from me. Said Obama by Obi Abed in America, Jimmy Abed Jimmy, but cook a black animals, but you trumu lesbian at home. And quite shasa bonny abecha. America fabro for bedia conano, Obi and Trump was shasa. Look at that foolish man. Esa wabecha abe jitumu tumatum nka parliament Russia ba akra ma Russia me president be nyintum anya me panso Pope Benedict amika so nyintum sa sofo nware no wa no pagya no so osman Russia me nyintum simply because nyame na share mara no so ya say oso nyintum the person can be bidi kira mo ahini akoso forma nukuranim kurebianim I don't supporting them.
So awurade bɛso bɛbu atan a kingdom bia bɛkɔgyam nsɔfo awurade na akasa saa na wɔsɛ meka no sɛ wawodi adanseɛ sɛ no na wafra me ade wafra me no nso sɛ meka no saa na ɔpɛ asɛm de sakrawate gyae bɔne wokɔ sɔre asɔfo nka sɛ dwama anyɛ no ɛnkyerɛ sɛ awurade ani gye ho ɛnyɛ sɔfo ɛna wohwɛ no asua no but you study Christ and follow him ti asɛm de ma Christ study Christ nti nam sɛ obia ntɔ Bible nokwasɛm Bible no tɔ bi wote wɔ akan ne sɛ graphic ɛbɛtua ka ho amen ɛbɛpagya wagyina baabi ɔsɔre ne abɛyɛ o ma awurade ahene awuru na deɛ ɔpɛ nyɛ hɔ ma wo mamenka sɛm kyerɛ so abɔfoɔ bie ne hɔ anapadeɛ yɛ wɔ soro sarafin bie ne hɔ anapadeɛ wuru soro wode asɛ Satan bɔɔ no adwempɔ so ɔbɛma napadeɛ agyina no awurade to ne gui meka sɛm akyerɛ ho awurade apadeɛ na wuru soro nti so ɔbɛyɛ kristo ni ama awurade apadeɛ wuru deɛ awurade mpɛ no ɔnso mpɛ deɛ ɔtiri wokyi so ayɛ aseɛ na nti ɔtene ne mu aberanteɛ ɔsɔre ne abɛyɛ o the character of God and the behavior of God ɛna wɔsɔ hwɛ kyiri nti sɛ nti na ɔsɛ that will be done ma awurade apɛdeɛ nyɛ dɛn ɛnyɛ hɔ deɛ awurade pɛ ɛne sɛ ɔbɛware baako deɛ awurade pɛ ɛne sɛ ɔdressing ɛbɛgya ne mu ɔdressing bɛyɛ decency ma obi hu dressing sɛ woyɛ kristoni wate aseɛ ebi a woyɛ sɔfo ba bia woyɛ sɔfo yere ma woyɛ nhwɛsoɔ ɛma wo nsɔre ma ɔdressing nyɛ pure tiɛniye ɛnkɛsɛ wiase dane a wo so dane ho bi sɔfo bi a ɔbɛkasa bia woyɛ wiase ni wiase na adane Christianity nane Christianity deɛ tete binom saa ɛnane nti sɛ wiase adane a wiasefoɔ na ɛdane wɔn to attract people but we Christians yɛ nane sɛdeɛ Kristo som teɛ ne saa nti makyerɛ sɛ ɔda mo nka sɛ wiase adane deɛ wɔsɛ nso ɛdane yɛ ho ɛno na ama nipa bebree ɛbrɛ no ɔkyerɛ sɛ ɔda mu okura computer adanti wiase adane nti Bible kura okura no phone ɛna ɛne Bible to yiri wani anu abɔ pono no ɔhwɛ ɔte aso da mu hwɛ ɔte aso da mu ɔhwɛ internet ɔhwɛ football ɔhwɛ TV ɔhwɛ paa kɔsɛ sɛ digital TV ni aso bia bɛ ayi phone so ɛti wagye ne sɛ Bible na da n'anim nti ɔmo mpa ni mu tra wakɔtra to na wapadam ne si n'anim pɛ sɛ no amia na ɔlo follow mu no ɔhwɛ pono wagye sɛ wanya asɔre ba wanya dwamanfo ɔsɔre ya no ɔbɛse ma ayɛ ne pɛ what I say the will of God ewuruwa you be free anana pai onyansane ntie me anana pai wakwasea mpo yesu si aka sempa na wona waso abatie no ntie ɔsɔre ni abayo ɔsɔre ni apan me say yagya waso dire ho ntew wahini mmra deɛ ɔpɛ ɛnyɛ hɔ asase so sɛdeɛ yɛ wɔ soro nti awurade apadeɛ na awuru ɛne wɔto abɔ werɛ so yi awurade apadeɛ na awuru ɛne wɔyi so saa no awurade apadeɛ na awuru ɛna awɔ mpena wɔ yere akyi awurade apadeɛ na awuru ɛna ɔyɛ prosini a wɔgye Bible saa no mesɛ nɛ wɔto sa na mede meka na maka de asi sɛ enipa nim deɛ wɔn anim enipa nim ne bra aka sɛdeɛ mununkum sane korɔ no sane deɛ ɔsene kɔ asɛm ade mma bio ɔbadwe ma mmerɛ ne nabɛn ɛna anim sɛ nsuo bɛtɔ na mmerɛ ne nabɛn na anim sɛ owia bɛbɔ awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ wo nkwa ɛte sɛ mframa kura no wonkwa te sɛ mframa wo enipa bia wote sɛ kae kɔba mframa no gyina mu a na ɛyɛ kɔba ɛdwoa asi fam nipa bia wote sɛ football mframa gyina mu a na dɛdeɛ adwoa wode hwewa anaka Kenya nsasema kyerɛw ɛna no pai you need to change ɔsɔre ni abai dware brasɔre nkasa me nkɔ sɔre na deɛ memfili wagyimi fili de wadwe mpɔ sɛ wɔbɛba sɔre na kristosom ho hiaw mafotu a mede twa toɔ ɛne sɛ deɛ wopɛ sɛ obi nyama wo no yɛne saa fa bɔne kyɛ wate fa bɔne kyɛ hwehwɛ nneɔma m hwehwɛ abrabɔm deɛ obia de ayɛ obia no forgiving fa kya no nka bio saa na wosoro agya nso woso frɛ no a ɔde wodeɛ bɛkyɛw
ɔte so amfa nua mfom so ankyɛ no a wosoro agya nso mfa wo deɛ nkyɛ wo da heaven na apɛ sɛ ɔkɔ ɛna makyerɛ no awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ yesu kristo din mu amen